ene ye ko Obuasi nti mestre say we like no wa subscribe no wa share senya obi nso beti nsem a ekoso wo Obuasi nso no no so enya bieti ene ye nan so e wapa ye Obuasi program a eye yesi Salome ememe ya bomachi sana men so ye bomachi especially married men no mo ko aye side chick fo no wona aya mesrema mo ndam ade anchi mo mra na obi ankofa ade bia mo wutirimu ankun ye na ye wo Obuasi abamu abia ono efa ne bag bo na chi se okosra ne girlfriend e wo Obuasi krom na sana girl no ne so ayi ahyawe diploma no wajepa na cheso o run mema na enye nia okosra no nkwa na okita be 4 Jesus Christ enti okosra ne girlfriend ada na de san no nti oda ho na oda ho no e na wa nim area guys obi ma ne okro nim Obuasi kro nim se hey tale o lady no obema foforo efi eye kro foforo so aba be hye ne wa chese wo mutwi ensa wo so e wo so pa enti eye boys ne ebobura eye abayewa dem a na bra yi abono ho adagya chese omugu agro so omudi a chese niema akoso an na bra yi ana se ni a obi age ne girl ya na se wa kwasere wanya abotere ene mranti omode ne ko etwe ne babontin ebo no chese omubo na ma ekowie se sabre de wato anananu e wonse do a chese ye nua be ma okọ Salome wato anananu e wonse do e wo Obuasi na eyi akasafidiefu anasa dansefo ekopie mu ha omo mu nkyeremu ede maye misro ye ntie mratesi a ni nyina no eya ba mu abi ese okosra ne mpena ekowiase enipa bi abono ama mogya nwunu nti se de subontene etene no ba ne sai asam ne ba ne sai yo akwasi mame na wase enrada se no worry tia amaten ye sori ko apom training jumadie na ekwa idu mongobri of our ties enkane ojo heba ni mo ofe na obi da ho a wo pene na we de ni e ko ni ko e obi na da mo jan wo se be sadie nyina ye no ho a atare kura wo nhibia na ho me no adu ni adenti na akwesa na ma bomofo asote ma omo ba ho ebe wo ho no ho establi na no na ma ni bia omoso ekudwa no omotewe se amatin be no me nso omti so obi tini keke menya kromfo na mifrima nso na me ba me mpana ho na menya kromfo na mo bo me sa na se ma samso mo de mo ntimi ankwa ankwa enti bra ba si we nda kwa no se na se ono na e otiatia mu no na ne se na mi pa na tibia na se no busa na sen bia na ontimi enkasa aja polifo establia no ko na ntie no mu na ye hu chese oba na mpra bi ho na konuntu nipa ri bi nsemo kan se oba ne bodobu game se bisa na ni nipa no so no Obuasi original no be pie so a ono ne ntwafo eche na omusibam na ataro ko ntimi amfa bi pie so ode no sa na mo obeda mogya mu enwumre no na ntie eba se abranch of the kwekwa no sabi wakwa kuje mu tia no ni di eche na yabo na akose ampani ampa sabi enyam ga na busi afọ kra so ata no na tia nya no ana ne kasia no no di nka wo gane a wo se ofri manso se manso krobe no de enya ho nti abaka na fidie na se ye nya kro kon so ye PM holiday obetimi awuro mahu manso ni a oba Obuasi wonya midru ye na so matimi ahwe na chapa na ne wote ya de si Obuasi mongobri eno no asem di bone nti okwa ne mpena ene se okwa ya wakwaje na ni so ahwere ne nkwa no na agwazi so kosoro bi a wo shatare na ato we de wa won hu nyina ndi na ye papa ni bia enti ono ne abrantia na ye hwe ne Kesben TV so yi se ono oda ho pe nti na ade na omode abono a emogya enwunu ni saa no sika wutu zo mu twitwa no kra eka ho atese o jefo kasa no jefri na num na eba a wontimi enya mu hwe afadi aye no na o hwe se na o sia na zo mu twitwe na be ma no so mo ye ne bi ko be ma se na titi na emu no kwon
edio no aye no basa nti na se ye wokro no ho ansa na ye na akọ hospital ko pena pum de no etiafo nipa ye no di nkomo yi oye manabafo ewo asantemantam waboase no de amade boy efiri breye ne yi ne din de na ojambo ama ni nyina no aya ba mu a wanya mfinhia ba sa duasanum yese wo kwakosra ne girlfriend ofiri manso ekọ oboase bongobiri hono okọ ya wakwakwagi na ni so nti yese se osa wo mpran fofo wo baabi ene se be ma no aba ba che no oba ba je ne nkwa afri ne nsam yayaya no enti ohwe Casman TV a abamu ano ye nato eye TV ne so betima behwe nti abra na anipa bi eye ne so dam wono mo ebro no kromo mante ebro no no ana oda ho ontimi nkasa ti de oya ye san ko a na ewiase mu nsam doso se kasi sudua mame se obon na kodu ayarsa bia no hona na oje mu sana enya na ntie no enu anwumre no nti yebedie chema yebesi bia no de bedom yetie fadofo na ababa wanu a enam no so ama abamu wei wahwe ne nkwa no mo so mahunu no so de nkyeremu no de amamo akwasi sese bia wo de unyi wani mo eno no ye ono no ekatia no wo bodeba ni se fibubo potia esi mo no de mi digana police bia mi so mo fi omo hwe mo aso betinye hu bia okoye potia okodinjwa awazi ya mo Obuasi police for abaso papa no aseno musi adwuma omo ye na akwasi omo adwuma no de papa se omo nya tanka so na so mo tete atanta bia no ya mo Ghana police abaso ai ewiase mu nsem oye na ojambo ama ya dase awie ya mfa nsia ya etiefo nana ojambo ama na wode amaneboy efri asante Obuasi Obuasi bongobri nti abamu ya yehwe ne Casman TV so yi yese ofri manso baabi kura de yedi enim yese okoso okosra ne girlfriend ene se ne girlfriend so yese osaso wo boy foforo ho nti abamu ano wokodu krom ho no ene se yese sam nante no girl ne boyfriend no wone nanfofo aka abomu a wono makoche na abono no in fact chede o ka no wose se wetimi de ne sesi ne bo amayen sa abamu ano omoye ne sa no wahwe ne nkwa nyankopon ohu yamabo na wonka ho abrebia Ekwentua na mede ensembe no Obatampa Travel and Tour Express Consultancy for opese utu kwan a asumdwe pawo mu di afre Obatampa na omodo obekọ asumdwe makodu abrochi ukosua de ukosukua for Obatampa na onwebo Salome no misembe ma no so munja Salome na ma no sikasem wa edinti e famiensa nti wokọ na wonso wo yusu adwen kakra na ne odi sa enyama asem so de misre police force omumfa mra kwan so na omumfa nemfa makra